Yawa kura ene yawa kura yawo kro ene yawa Oman edanti ene wo bibia ebu Asante se eye Oman ansane yawo kro bi se waye Oman no na enema bebre ene ye hye ansane yabu no se waye Oman ebi ene naduane a wodie ntade hyem ne som a wosom afahye a wo hye ne akodi a wodie wei ene ma yinyina ya gitum prako pese Asante eye Oman efri se yera Asante enema oboso nyina no owone nyina ene yempo ne hempon a wosom no Asante ma nyina ewra yinwra na tutu abebio na ye bodi ane ye boye mu ase wono ane Asante man nyina ewra ye som no ne sa so nti na Asante man so TV e hye dwumadi won so ya to din se Asante eye woman dwumadi so nsa frem panimfo ye nananom ahemfmafo ye ne ahemfo no mo nyina ba be kan ye ho ye ma kyerɛkyerɛ ye eniema e ma Asante danso se eye Oman ka me ho switi na dankwa obi de sa dwumadi won so yi asomo numbers no go screen so wo pasa wo frɛ na be so ya sene anaso wo dwaton de wo pasa wo pa ne dewo dwumadi so akwanya no wo honom wo betimi afrɛ Asante eye woman me ka je me so say mo Asante sem ho ehia